Abo no nsia aha eye Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Anopa no nsia kase ebre na so se yede esomwo. Na we no eye kase a ekoba jesi simpene mu bema. Na kwaje jesi company limited ton. Adansi honi papa nyina bi no. Wono na aso asene ya wode ebre yen. Anase wo ma yede kase yi ede abrewo. Na enye ono nko a Endpoint Homeopathy Clinic. Endpoint Homeopathy Clinic. One na wade onyare wane nyina no wo twa ba hwe ano nti na wie ye kora nyare wane nyina wie ye eno no na so na pese wo twire wosia na wade yas toothpaste and the brush no na wade twire wosia na bibia akonkan boko ne wo yade bia hinta ni padua no mu a eno no ene na mu ntim na mogya mu na wa na ase atatai wa arthritis so da bia na abohyehye oba bu nsa na ote ya opa ewo mu no ya no akopetenti na 74 eno bi anom na etimi aboa opa Wamada Roma and Wamaso Yasene. Ma Yatrans Ewa Sompa 106.5 FM Accra no. Sabreko ye kopie mu asantimanta mu a. Sompa 93.1. Eno nso agikase kama pa ye ba tan no. Afe ayiko 100.9. Wono nso agikase Adamfopa Radio ewa France ahinkro Paris no mu. Wono nso agikase ebopeten. Sompa 101.1 ewa takwa Sompa 103.3 ewa takwa de Sompa 106.1 ewa tachiman. Sompa 98.9 ewa sunyane. Sompa 90.7 ewo Nkranza ena Sompa 101.3 ewo Doma hona Doma FM 100.7 wajikasiye Kaneshia Band Radio ajikasiye ena Kingdom 106.1 FM ewo Mankesima wanonso efa kasiye atuapetin YouTube no aya Sompa FM live Facebook ni Sompa 106.5 FM Accra ena www.sompaonline.com so ensemi dodo na ya krichi edi akogu ha yesane munyina kama edi agu Sompa TV live loud and clear ama wonye bi etie na bibia atimi aye fine anopayin semwa ye denam no na posubie ene se Ghana National Association of Teachers de twenty afra wo mo na ate no wo mo se wo mama sra adom no na wotwe mienu 2-week ultimatum bra wo mo kwabro teacher de bi no wo mo mra na wo mo pa ho chew ente saa kolebu abaya asabia wo mo se results from Central Laboba. Now, no, I'm social media. I'm just a paper. And you're accurate. What say you're accurate? Now, accuracy no more than mayor one can say. Said ye, one book say a numa a bebama addition ye biano. I'm resting for Cocosrano. Now, what children dear son when more at the Mawomo. Archimamponia, and ye for two, Bonzapa, Mpani, and then in Crabata, woman, woman says, a confirm ya woman Amsono. Abaya memo asembeto ena afija kwa brace out eno nso krompeo ade hye wo bo sese omo nso da sumu nti ama kronfo ete won konso jape krom fire station omo se abaya hwe na wan pe fire tender ni bia mre won na nkran bi so kra aja ameka won ho de a ahwe ya na eja to ba bia wo mo ntimi ankwan kodum ja no wei ene nsema hodo bebre ene ka ho anuan mo ba no ya che bre ede mo nchiremu ebre wo yene ma wote yenka ewo kaseye mu no eyemme odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma bene me bra triple we man ejapia apam dada wahuru kasea no ebre no aso je akonya na tenase na fe nsam na no pay onso gibi na pia watimia ananti bodily se Ghanaian Ghana National Association of Teachers wo mo abubuano ne yesha se die free wo mo de krata aba se anopay so mpaka se die mo no yenya adaje atietie mo ansansa nya ne yetie kasafidie ne ya kasafoni na yehunu se mo no mo ayesa mframa ya pese ye kan asam kire nyame a ne ye ka kire mo ye kan so yenya no muaye enti ye ka ka se boget results na ye mo a na asembisi na anu a anya de ema wonu mu hu pa se apramdo takurade second infantry battalion for ebi se de nkra na kire no wo mu ana wo mu kokodi kire fo bi mpabro ewo empotamu ho enam so ma nat secretary Thomas Tanko Musa ene dom no se de wo mu si kire ebro no se de ne degree no etie eno achi nsokura no epra opre prae no
injury sustaining no eno nso kura no sabe ne mudro tianom na ho ade nyina no no kwasem ni entwaye na enu kwansa saadi wo mutwa ahaban kata so esanse all professionals can boast but the teacher taught them all sasra fo ye kokodi sa nyambra nsem kura no kire ni na kire wo made ma wiye no wo mudo wo certificate ansana wo mu akoya aptitude tester wo mu na mu rai na wo akote wo nsa akwakobo de wono ekire wade sa na sabia so se ye mo abrewa ya yesumu ana eno na yewe musa ne na tempanimfo ne enwomasua aso ye ne nyina de krata aka bom de abase sadi ewo sempanimfo de wo madwene ko ho na ententem de ese wo mo beye na bontema akra aka nyina no enso akomato mu yem no wono meye entesa ayekam ato achechefo ahodo no bizokura etirimu a nyame ampata akoma nka ese wo mo de sonsompa no na wo mo ntimi ankwankoye ne sa ne se hunti wono mo de na wotwemienu ena ama mpanimfo se wo mo mra wo mese wo mbiribi na yewia ensanfoforo mu a okopie mu ewo kolebu aban ya asabia wo mo ena de nkratase e de aba montene so wo mo se wo mo na social media ne so a no behunu se ensem bi twagusuo ewo media num ena wo mo ko hwehwe mu a wo mo se adan a central lab wo no ba bia wo mo eye nhwehmu se mogya mu de ensuo mu de bia wo mo be ye de aba montene bia no amanfo de na social media no so se ya mo ka se abi krompa na ye vin no ma sha da 10 no ma yi aba na frimfimfin ho ona so mde aba na be hyemfim je se nyom de be bia no opposite the results enti ade anu ade ba no ka se ko pregnancy test kra na so ohwe ndam we no ba ho so na anyem ene amanfo bi nsem ho moka ena ho ko nya se wonyem wo betena ho ananyi nsen ya sa agba dado a eno ayempie da bia so na wubu nsa fa ho ena obi amenyem na mebu mi nsa ena de bo se na from de na masori fie na wo mo bresa no ya amanfo nsem a wo mo kan de egu kolebu aba ya asabia titiri pan ne wo mo central laboratory no wo mo ka gu wo mo so eno no wo mo de aba mo ntin kire se ni agana fo bi no mo kanza no enye no kure eye ntwato so eye bosire muka ni omo de babia no results on babia no ansampo na wo bekọ abontene wo de results ne bekọ abontene no wo mo ye ne edi kan ye ne etoso mienu san ye kura toso miensa ne nan bi kure mpo enum ansana wo mo de amawo se fako enti wo mo ya eye sure hunu sampa ade na wo mo ka no eye sa pepepe na se bibi kura techema wo ho a wo mo atimi ehunu akorete no ama bibi aye fine eno nti wo mo mfiti prekope enye results bi amfa ma abontene emfa ma obi nka nchense gina fako eno nti se obi akọ ye results bi o baabi eno wo de hye kolebufuo se kolebufuo na eya nya wone a wo mo results wo de ba montene nyina no eye papa wei ane nia aban no anase kolebu aban ya asabia no won de ba montene ya wo mo chese nsem na nam social media ne so no enya sa na tie na wo motia eye hunu se ebosirim ka eko ba je sese mpremo kase no anopa no nsia de so mpa fie eno ene ye de so mo no front and back north and south east and west be bia ededem Facebook YouTube ene emu TikTok nyina Tony Rich Bitmise incoming groom so odi ene nam ho ani na ye kwankra mayo yewra Michael Papua Lotte na boboa no na wono na Ghana National Arm Wrestling Team no wom kokosra no enti wom koye kwachese papa edu ba bia monka bi mayeja mode mu bempanimfoi esansa se edu agudie no mu a eniwa no akwakɔhye enframato football ho gronkwa eno nso kura ejina Black Stars ne du ba bia na eja wo mohuma no nso mɔbɔ na wo mama won kakra na te se am wrestling for athletes for nomne wonu ma edware suo mu nomne de keka ho bie ye na se ye mfakta yen enka ho na enumu na mayo se da bio aben ya aben no wono nyese ba agudie mu a agudie no keke na mo nkwan a yesa wo ho a wo bie ma no ene ebedema enti wa kire se wo mo facility ti adwuma de api enti wo mo 30 member committee ya wo mo adwene sa na ema nyina ho a wo mo yiedie eda wakoma so na sanse mi no wo ka na no opon chicheku wo gina ne nchen pe Saturday no today I won't be staying it's possible but as I always say too much talk that will bring luck. I said it and it's happening here. AMA is going to have a 30-member team among you. Let me say it again. AMA is going to have a 30-member team, so I leave that to your leaders
They will do the selection, and from Monday, we can start work. They will think of how to put out a team together. And no, Shabia, AMA, Amayo, say whatever boy teach you a good him, and no, and I tell say, Mayor, you are Michael, Alote, what they told and Central for Nima, no point at you, what they some ye. Afe yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ nsɛmfo furu mu hyɛne nso sɛ ɛkɔba gye sisimpre mu bɛma ne kaseɛ no anapa no nsia deɛ no ɛno ara no asogu so a wɔtie no na yɛkɔpie mu ɛwɔ asante mantam mu ɔmanfo bi yɛ a ɛwɔ atwemampo no a ɛna ɛɛsuo yi na wei no nkurotu ahodoɔ bi te sɛ anwea futu bontrapa ɛna afei mpanwe ɛne ne nkorabata ahodoɔ bebree yɛ a wɔ mu ɛna ɛka sɛ wɔn kyerɛ sɛ yɛka akwanfo paa wɔn akakye ɛhɔ na ɛwɔ an ɛyɛmienu saa na ne nyinaa nso de baako na ebi ade bɛhyɛ nanan na biribi atumi ayɛ fine nanso wɔn kyerɛ sɛ wɔn de baako no kora nya de a wɔn bɛnya bi wɔn anya bi mpo koraa ɛna wɔn ka kyerɛ aban sɛ anya hwee koraa no sɛ be dwɔn so wɔyɛ nipa ne baa na ebesi dan ɛna anwea futu ɛkɔ bontrapa ɛkɔ mpanwe wɔn deɛ wɔn nya kwan papa baako deɛ nkasa pete koraa kɔn bɛfa ne saa nanso kamea sɛ aban ayi n'ani ɛde ama wɔn wɔmanfoɔ no wɔn mo keka ka wɔn nsɛm ne nyinaa no na wɔn hunu nipa wɔn bɛka kyerɛ no ɛna wɔn kae sɛ Sompa development minister bawa bɛidu ɛwɔ hɔ ɛne ntɔm de to n'anim sɛ na wɔ ha yɛ anwea futu butrampa mpanwe ne nkuraseɛ yɛ kwan ɛnyɛ eduru sutɔ bra kantimi nkɔ kantimi mma amre so meka sɛ anwea kasa wɔn de wɔn yɛ kasa kɛseɛ wɔn de wɔn nam so wɔn ɛha wɔn bɛtɔ wɔn gu so sɛ kwan no nti nkuraseɛ no yɛ anwea futu ne butrampa eretra mpanwe ne letra area ha no deɛ yɛ kwan no ɛha yɛ nti yɛhia mmoa ɛwɔ ho sɛ ɛbɛboa yɛ kwan no wɔyɛ sɛ kwan no bɔbɔ nso yɛbɔ no a wɔntimi ammoa yɛ ntama na aba ɛfiri so yɛ kwan a yɛnam so no ɛnyɛ nsuo tɔ a yɛho kyerɛ wɔ kwan no so ne baabi yɛkɔfa nneɛma koraa no yɛba gye sɛ gya nneɛma no wɔ adeɛ mmra na saa na adeɛ kye a yɛtumi akɔ akɔfa da no a yɛafa no sɛ nsuo tɔ a yɛtumi nkɔ enti yɛserɛ ɔma a ɔmɔhwɛ kwan no so sɛ ɔmɔmmoa yɛn wɔmmoa yɛn na nka kwan so deɛ gye sɛ yɛbɛpa kyɛw ansa ne ayɛ kwan ama yɛ wei wɔn mu bi a ɛwɔ anwea futu bontrapa mpanwe ɛne ne mfafra mu hɔ ne nyinaa wɔ atwemampo no a mansini no emu ɛno ɛna assemblyman a wɔwɔ saa mpɔtam hɔ ɛyɛ nyamfoɔ kwakuusu wɔfrɛ bɛ wɔ bɛdu no no so de kakra ka ho akyerɛ sɛ ebi kan no de dip machines by abahofo by nso wɔde ɛyɛ adwuma kama yɛsɛ emu sɛ wɔyɛ yɛ bi wɔ baabi deɛ ɛsubire mu no ehia no paa ɔmfa bɛdom yɛ ɔmfa mbi kwan no so mfa ma yɛ ma akɔne ɛbɛdie no ɛso ntim kɔntɛmbla ntam no ntimi ɛnyɛ adwuma ɛma motofoɔ ne adrabafoɔ nyinaa mekora yɛto aba ma yɛre yɛ ba yɛ na me committeefoɔ hu sɛ ɛnokora obiara di dwa wɔ ne fie no mu ɛnyɛ kuro no so kuro no nyinaa atra akyɛn saa nti yɛha aseɛ sɛ yɛyɛ dwade ama ɔman no yɛha aseɛ duru baabi aduru mpɛmpɛnso baabi no baabi anaasɛ yɛn nsɛm ago kakra nyinaa no sadɔfoɔ biso yɛ mu boa yɛn a yɛbɛtumi ɛyɛ ho adwuma awie wei ɛyɛ ɔpanin kwaku boatan kwaku so no ɛno wɔn kyerɛ sɛ wei wɔn de drip machine koraa bɛtwa so nso yɛasan gya na ma erosia take place bɛhɛ kwan no wei asa fish pond bi a afa ne yi ne foforo sie gata na abɛda kwan ne mfimfio enti we kura wunya ntimi nhyɛ da mfa kai nko nti moto ya okada ya ɛno so kura wunkita 20 cities de kura wo mo mfa kwan anka ye bɛ sa na mo kwan bɛ ha ne hei ni agye 20 Ghana san sɛ kwan ne no kura mpo de moto fa so yi wo be wi akɔ asa akɔ shop ɛno yɛ asɛm kase pa wei ɛyɛ nsɛm a wɔn ma wɔ anwea futu bontrapa ɛna afei nso mpanwe ɛne ne mpɔtam hɔ no wɔn mo ɛde ato abayanim ne saa ho nti aban kɔyɛ kwan no a wɔbɛkɔ na nakɔtɔ yɛsi company limited hɔ na ɔkɔ akɔtɔ cement papa ne bi sɛnea ɛbɛyɛ a ɔyɛ kwan no a ɛnsɛe na ɛbɛtumi atena hɔ afebɔɔ iron rods papa na doa hɔ no bɛbobɔ mu nyinaa ne nyinaa no ɛyɛ na nakɔtɔ yɛsi company limited na so yɛyɛ ɛna ɔbɛkɔ akɔtɔ bie ɛno nti woyɛ contractor wagye contract no ɔbɛbɛ bi papa nea woyɛ a Ghanafoɔ nkasa wayɛ adwumafo ɛde ama wɔn nea wofo ogye obi contract na sɛ wɔyɛ a obewie no n'ani bɛgye ho ama sɛ wɔn ne ka 2 cities the 2 cities kura bɛsan ka ho de ama baabi a wɔkutumi akɔtɔ nneɛma no de afiri yɛ ne bo nso da fam sɛ kulem ɛyɛ na nakɔdɔ jesi company limited na so yɛyɛ ɛhɔ na mekanfo ɛde ama wo wɔno wo ba wɔsan mo akwankyɛ ne afutuo na wɔsan de aguka mu de akɔgya free yɛ a wɔnyɛ wɔ kapre baabi a wo bi agye numbers no na frɛ 0204 355 040 0204 355 040 End Point Homeopathy Clinic
Endpoint Homeopathy Clinic. Say no ate Dr. Kwaten nenka ana Dr. Adubu aten omo ka bomu a omo din tenten no eya nkwatenten ana omo de manipa no na bibia atumi aye fine. Endpoint say yade bia ha wo nipadua num fabra na wanhwe na wonsi anokora emfa ema ode ne ya wo na ema eno ntia wade ya ka kire mo say yenya di Mother's Day wie na wa bibia Mother's Day sei yenya di Mother's Day wie say ekim na say wonyemo ya yegu awade no asama ya ka kire wonti ama se ukura wonso mu egugem mesere pa akọ Endpoint Homeopathy Clinic onu ku ana obema woni oyira wutie mi nyina monko Endpoint Homeopathy Clinic bema so ade bo ani ana waje mu Endpoint no a wonde buy se wo agba da brigo wo mo de mawa 24 hours ebepeja sesi a komode na akọ Endpoint Homeopathy Clinic na won so ade bo ani ana waje mu no kokọ na ye nye ni ye ma na nyina gide bi baba asa eya asa de na enye kura entirimu na o kidney wasabu ni nyina yesemu yade na bibia atumi aye fine yo kronoma bo hia wa sentimental mu na nkran han so share sign boys Pinterest road e wa asem ne yekan me pa charge your numbers no 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na only yen abo enkomo Leicester Company Limited anapa yebusa what you say I yen dey yaturi na ne yedi twiri ye na ne ye kan for de ama we Leicester Ghana Limited wo mo de ni bia ne ya twiro ho ya toothpaste ene ne brush no ya toothbrush ye wona whitening ye wona hair bar ene ye total care eno no wo de twusi a e boss ne ho ban free njempre nyare wa hodo nyina esen ho ha nyina no eju e de free ho eno na utwa ba hwe anokora eno nti bomode na kope bito enye na e wo shops hodo nyina mse pharmacy for nyina eton bi eno nti ukwa oso pe ya toothpaste ene ne brush sanse e yadupa ya eboa ye de tete nkoda e ma ko yie pa twiri wo se na bibia nkon kan o pedodo na wonso watu aton bia yadwuma me pa charge numbers na frɛ na benya bi 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na one yen abo enkomo hwe ka tete no wo bi benyini a ne ya twiro de gone too soon kra na ye 60 years na se ne ye gone too soon wo bitimi kwa na ano se ne ye kan ya bitimi se okay papa ya ye de nimfo ne kire ye na na kan be ma se 175 years adentia esanse ne wo hye dudu no ana won hyede mayen no eno a ye no no eno ntina da ye te apo no na nei ye di DHC ene ye di asom kama ama akoyie pa eno ne ato din se 2074 ana T74 kan dudu no a na na ka be ma onyini wono ya nyini dudu 175 no eno a bi ne pese wonso nyini na nya apom den papa na otimi de ye wanyuma nyina eno nti ye de bia ene na mu ntini ni moja mu nyina no ya no T74 na bego apa ode no akwese ekuro na ato ho eno nti kuro de bia akwese kusikuro ekona ba num T74 na hwade ebekọ ayansan mabiem ohom ya na okasa na nkabo ne de akire T74 bebo apa oba ubu nsa na amanfo de wa calendar ubu nsa obi an time na so aduru ho wona se atatai wani wo ho apejepeja pa utimi se wa honhom T74 ene bebo enye na pharmacy ne ba shops nyina mu wo pedodo na watu aton patroje number si 0246 073 498 0246 073 498 enya na ewo pharmacy herbal shops nyina mu okashi drug lane obenya bia to ho na fe Ashton Colina Keba ehon so enya na ewo ehon no ba bia akabia anso du obenya bi ato na bia anso etumi aye fine one mother roma ena no pay wo maso yasene a ye de na na kwoje jesi company limited no pa no sia kase no e de ebrewo ye dane ye ho eni botata mi ensa pe ye de kase na aka nyina no eto aso ama TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pa ampa busuya yemo akwaba esan Emma mo ene wochen. Ma memfa nwuram wo afija kwabre anafo mensenum na ehona kure efro sebo se wo adehye wo ho na wonom nso ede wo mo so jetire etuba abedu anim. Se wo mo de atena se asese karikari niam bi wo madwem wo mo ho se eduba bi asa de ehye hye adwuma mabi mo. Ne ebusa se adwuma be wo se edum nkane a saa bre no na akromfo no wo mu wia wo mpa tena wo mo konso eje
de wo won hu nyina ana saa so nkania no nso dum okoso ende wom de besere ECG fo se wom ne amro bese no ne akromfo ne twaka bia ene wom ma won nkania na sade na wom ni abra wom ne ba kasa yeni they have a brabra if is a dubusan ban omo kai onya ne yedum na so ntama nkrofo no na chefre dum na ase onya ton no man so yenya light ton no ntama they have a blame na abra edum here de be yiki de atwem e ko 2 weeks electricity from penny from bi wo ha e no mo de hu koma o ma fere no mo kire se transformer ni na ebu nti o mo hu mbe se ahwe ni sa ebu se abuwa bi efiri ba bi a ye be boy se bia o mbe so na e na achi yana ba ta for be the light na ya adwuma afin so ko stop be so wo han mane light de tonton no maka crack nti ba sa na ma ha be bla ba man kra school kokora be nya ska ma mo man ko school nkran be wo fi mu sa mo se ma ni so ni ska the first na otwe before say yen nkania no e mu na la ni bi akatiti program dey e wo entamu ha no so many years ni ECG for no e katia no wa be nti nam so no ana ese transformer na sai kra to mo be say 1 week nyeli na kanim yensu kra na yensu ne bi ba enti kumase enti krase anya hanko efi yakosi nsuo na no obi o ye adwuma wo bia bodwo fo wa nyina adwuma se eno na assembly woman won potem ho checheche etra area ora radio so bi wo se we nyina no watu ho anamo na ono nso de ode to ba wa animu ni Chichirasi assembly woman. Military area no, 5 communities. Chichirasi bosie butentia abrohi. Enche biana bosie for ma minyana nti se womu edesum matuhu anamo akọ ECG ampame. The problem hono ye dekọ. Engineer akasaye. Engineer wana so ohare so oma fault for any maintenance for ebehwe transformer. Mu ba no mo frame say me transformer na ahye. Na edin kakra ma wo mu engineer ne den ne de ye so transformer na ahye no 33 kaya 11 podia ke betimi abua kakra 11 ne de ya na ye pa ye mresa 33 na etise potentia de na ehye ye no edi 8 months some days and sana ye nya 33 no ya tro e de ko region na so region so afọwede de ko national ti awrade ya adoma e beba na no man for no enkasa in fact going to them one by one no ye problem am so time bia me majuma no ye no platform so wo bose potentia platform isa wo ECG platform no nsuo de mo fire de ti wo mo da so ne de wo mo be kase anamo mitu no eyomu animsem se me ko ba bia the feedback ba enti waka na ese no waka kire so mpenti waka na national the electricity company of Ghana the national no nkura bata no se group no wo no eyemu de ani bia enye bia de ne wo muso ni na wode to ba bedu anim esu no obi a esu bi anu ntu ko pie mu ewo German South Mansin mu ewo bonomantam mu a ba bia na ajima pambo odi ne djuma awo so mpeso nyane wo mu nyina nkwakora mu ho no eho ana Jape Kurum fire station wo na penia wo ka sei ye friend no ADO1 Isaac Opoku one na ye 2 IC second in command awo station ho eno wo say one more tender a break it down na December last year bronya bosumenum ena tender no a break it down besinne wo mu nya bi enti se jeto wọ́n fafra mu wọ bia ayenka wọ́n nsabe soso ya wọ́n betimi akwa akodum gya no a wọ́n ntimi o wọ́n tetete o saa eba saa no manfo no bosu je tese Jape Kurum de o wa kwana fire for tete nkwankwa ni ase no mo bodame nya mo penso mo bodame o na emom tenda no na bi ni ho enju ande o kan de akire wi ase nyina wa kan sompa so bia na aban no kra na won te yeso o mo tenda na ase ya aban tie sompa won mre wo mu bi ena afei aban no kra na bia emfa wo ho ena one person obebo ma ankura mu awon na atameshi Eba office accommodation any problem bia na mbom ye how kese pa ye tender na ye yusu na se biba ye betimi aso ano asomtimanfo no ene ne ade a e haye papa tender na nye adwuma no e hawa ye de brand ye bebre kwa because ahom se timanfo betumirika anaso ombe frem se obi fiese anase obi aka adwamu ha ka na ye de beko a e bekwa ku di se adwuma no eni ho na se sa problems ne ba in fact aya na e haye pa etiti ye bebre kai eye
on and off. The last year, Entiment field being year 13 December 2025. So we Ghana say, Oraga so problem here. Where first we do Ghana say, you need poker be our you need fire tender. The air say, in fact, the man to a more temapa, Bibrina, Ewo, motorbike, into be flowing or bar. Now you are through at motorbike, and should be 2233. Now you need to know before now, almost the same human rantiana, almost so Eddie Sana, the other two, German South Hano. Now, say, be also, you hear say, a situation, no, a cosro, ebro, so na say, a man power into me, ya, lay a friend either Bricum, and I say, a Sampa, or Mababa Yamwa. Now, why? As a message a pilgrim, you say Bricum, and I Sampa. Adintia. Where ADO1, Isaac Opoku, 1 IC, second in command. Our Japekrum fire station, our German South Mensinumu, Bromantemu, Baby Era, Joseph Adea Kabwa, and then penny for Womo Edidano, and a war, now be at me, I am fine. Abusia, we so Anna Yegina, na Cassiano, near Rebelson Wono, ye didn't in a SC, say be a fay, and was a fidino, and someone did you want to know. Na possibly, and say, Nano atwa mantemu, arahusama esi wa pramdo no. Na tefo e de krataba se womo e kan kire sra dom no se womo masi biribi e ma won titru de womo di nimpabro checheni no hospital bill na afi nimpata sika ano hospital aba mu de na ze kolebu aba ya asabi ampani fo kire se womo te e na social media no so se amanfo se loud results free ho ba no nye papa womo se ye papa enti ni womo kan bia no enya no kure na afi nkramayo wode ato Ghana restaurant for n'anim sɛ ɛhyehyɛ pii na ɛwɔ ɛwɔ agodie mu na ɛho nwana mo a ɛbɛbɔ wɔ mu yiedie adwumampo no nso anwa futu botrapa mpaanwe ɛne ne mpɔtam wɔn sɛ akwanfo a wɔn nam so no sɛ aban amade a ɛne ɛwɔ mu wu paa ɛna kyekyerefoɔ nso wɔn sɛ wɔn deɛ ne deɛ yɛ kanea dundum ama wɔn nyuma bɔ ape nti kaprɛ taku wɔn nyɛ bi firefoɔ a wɔgya pe kurom sɛ nyɛ wɔn pɛ nso bɛtena kwankwan ni ase ato dam ne ɔware ne spa ne mom tenda no anya adwuma no enu ntia wɔn ka kyerɛ aban mra wɔn mmoa na wɔn yɛ tenda ne ma wɔn na wɔn atimi de asommanfo wei ne nsɛm ahodo bebree ɛna yɛ bekyerɛkyerɛ mu kama ɛde ɛma awoɔ na na kɔgye jesi company limited ɛna so yɛ asene ɛkɔba simpre mu bɛma wɔde ne nneɛma papa no bɛso yɛ asene ma end point of the party clinic nso bo ne chidom ma ne kɔnkan na Yas toothpaste ɛne ne brush free Leicester Ghana limited so akache ɛbɛka ho wɔbra 2074 ɛnso ɛbo chidom ma bibia atimi akɔnkan ne de kase ɛbrɛ wɔ Sompa 106.5 FM Accra Sompa 93.1 Kumasi so NFA Aiko 100.9 and also Kumasi Adamfopa Radio ewa fans ahinkro pare no mu Sompa 101.1 ewa takwa Sompa 103.3 watakrade Sompa 106.1 ewa tachimai Sompa 98.9 ewa sunyane Sompa 90.7 won kranza Sompa 101.3 ewa doma FM 100.7 eje kasiye Kanesia Ban Radio won kran Kanesia ya waje Kingdom 106.1 FM ewa mankesim Facebook ni Sompa 106.5 FM Accra and YouTube ni Sompa FM Live www.sompaonline.com so ensemi dodo na kruche dia kogu ho a wobetimi akokenkan bi nemo mo hwe live ewo Sompa TV so live loud and clear ebusanfo memedin odoman koma chiame obrempon na kwaku ampoma mene triple eman ejapia apamdada ye ne besom wo metifo nyina moniti a wagye adehye